Prof Joseph Afrani, Committee Chairman, Mmaakrom. Yankania ho asem honorable wa hwe nkania ho asem. Hwe de yan homan atete akuguru. Nkania yi frata mese breso. Ana yadi post ne bibia besisi ho. Transformer si ho. Awase aka pole ba mienu bi a yadi drum main line no. Na aja o maso maye ya bona abo ye ko officer yesi mokane ni mfra ba mu eni aba mu ne eni aba mu me pamoche o mesre madaro ma sebe enkane aho no ma sebe o se yenton no dwum ne akase Mmaakrom man ye kwa kotobi odwum de aba bewie enkane enti ona abo yesre mo aba hu de asie de madaro ma munya ye moa na yensan kan yenkania edamasi.